Abusua Kontonkyi media edin koma wo kire mu se ma me Akosua Serwaa eye ne marriage certificate no ene ba be piem ewo eye Ghana habonte so a ma me Akosua Serwaa ankasa na ede eye certificate no eba abefesi eye se Alex na afesu eye abusua pani Kofi to park abusua Kontonkyi media kire sima o kase enu nti na sisi a no omo a yesi wo mo omo bro adapa kansem no omo ho be kire omo ebi te se free fie afesu oba moda checkle na omo keka obusua ne Kontonkyi media edin kuma wo cheche zemu kame hwan na yenkoje enkomo no mu anchemu saa so na so kire wadwen ewo comment section na me share so be share ama wonua enya enkomo bi etie hagsu otumfo ba TV plus eyo mu say ya twi wo mu say abachew sana mu ka asasa na mu ka asa no ano no da bida nyankopon a wo soro saa na wo ye na ade abusuafo mamu akwa aba e de aba program yi so said wonim na ya from ya twem hima the queen efia anima otu ada abo JB program where ya queen's show aha ene pense nsemu na yetena sese yi a adwuma anyame de ahye me no mienu nsa se ma me kura ni bi onu ni kuna bremfie bebre na nkwada akwachancha sangra topafo ti krenkrenfo ni nkofo bi ase wo manno kire wiase se wo munim maame no ne dad room bantam asem cha wo mu ankasa fie nsem ene wo mu ankasa nsem nyame ama me no mienu ahoden ni tumi se yentena se yen digest nsem no yen follow nsem no atoro ene janda ma ekoso no wodi tumi ni ahoden ama yen se yen kasa nkyerechire nsem na yen show light into no kreso efrisa akaka kra bi ni nkunim bi abotra wodi abọ maame no ebepia ma wiase nyina ehu enti sa adwuma na me no mienu ye na abusuafo eye adwuma papapa adwuma kase obi wo ho a watsena se ewo radio mu media mu enfie bebre ontumi mbosti ne ho ewo one single ade a odisi na nusa asem wasi yai ene edi akire ehwe mu bu a ekopim se nipa nya justice we penu akaka saa ye focus no enya se report asem kekewu say report to asem nya di akire nya solution enti wona wonti ase nya meti ase na ye ankase nim bia ye two problem ni say yeti dia ya ase why results oriented media actually say ye di asem achipa results enye say ye di akire kwa na mo nyina ambe hu results no enche quarantine nyame nso akoma na wode aba be ka adwuma kese ahui midofo ya fa ho aho ai ayadwuma pa okoamu oden no okoamu oden te so okon ayigina mu so tie ye na nyame frefre na wa fra obi abeka ho a eye no nyam show midofo se wugina no korafa na okoamu oden se nyame afro beka ho o fa ha na epem so na wugina mu ekwa wie ya wa botire wa want to atoaso nyina be yenhira na wa want to atoaso ebenya kun ya wukun ene adwuma nyame de ahye wonsa no eso nhira wutwa sapato ho ama wunchirima ene wabusia enti enya adwuma ketwa ne ye no na gina saa kwan we so ede wakoma nyina aka me de ho ede aseda me munyam mo totrobo nsu nyankopon wiase nyina wura de waye papa de waye bro ya adwene enti ase so yensusu da ya na anwene ho da wode munyam sononko ne tumi sononko ato yenso ene wahye yanda de batakari ahye yakotade na ade munyam nya hode aka ho se ebre ti se mu yenya adwume ye da wasesa wo frefre wiase ni pa bebrebe na wo paw yen bi se brewe mu yenso okon ati se no wode ahode ne tumi amaye si enyinam ye da waseso ayensa da bia ba ye ho ban de ekode ye ba bebre ni dobo ne fosusu bebre ni de atamfo susu nanso wagina tuo ne gina yenya odenie enra de ho hya wonsa koi wode akwa saa de aba hwa ho fa bi ade adom yen ene ahode bi ade adom yen yete wo ye da yenwene hwe frisa yen hyehyɛ adwuma a o kina wase yeto aso a wa hunu ne kan ye be kyew
Yenya bi ya de an se de odi science no eno an ya wi bom emframa efam obi ahunu mu ye da wase ni de ewura ye koto sore wo ye to nsa fra se betena wadwam nimde ni nyansa nyina akura wo aya wo dia fa dom yen Pia ya adwum saa na ma yanum asem no enko achiri yanum asem anya soja kwa achiri saa wura chiri wura chiri enum asem ni wura chiri na bibia kwa wie ya yakosoa de enmunyam ne asedama yeda wasi o papa odi Yesu nti amen ya bompa ye abusuafo je so amen na nyame aye odi yawo afi ko na wie ye no se onim de na ka ni panko atoto nkofo bi a nyame aye bi a ogusu ye bi a ka ye bompa ni se na nka oda fom na nka wo munimini nipa di boni wi a bibi nsansi tanto nkofo bi nyanka so mo na enye nipa boni ni woni ne ya ade ahweye hwe oye wiki da to the extent say what do boni no o say twen yire ne ho ya ade atiawo ama boni ato na ono ade anya ne points ade anya ne nimonyam na adwene keto ani mu no na adwene kete asentati abashu ni mu no sana dipa bonefo trimodefo wo mo hyehyeye etie enti woni bi sana ne bi ya de a emfa nyame etumi ne na hoden ne bangbo tumi di bonipa eni agro enwumre yatena sibiem a ye ba bedi enkomo dendende pacha oba so a na wo hye ediama afufuro enya agro eni edi ewa ha enya agro eni edi wo ha the platform in yetena se a etu adwumade nyina hye nyame nsane abet afredam na betena se to nsa bibia da na akam na hu munjada hu wa mo nyame ka makoma mo bai wa wo hwem ya ka busuan hu mutiri mo fa makoma kama boni ni mo on zaade no mo fa no nyamfo ngabafo a munjada hu ko side nkofo bi wo de to ni nkofo bi nkopias ahụ this time for bia bi na mi nwuram for tutu trouble fioto mu ma ni mema sa na nyame ya na ade kama ye ko yanim abusuafo enu asedem no beka ye no sa pepepe na tie ene pressure fa wo mo a ogusu a emfa chechire mu sa emfa still wo mo hwemu o makoye ye wo hehere ene hehere mo so mo nkofo bo na wo titi bie no wo mo ntimi fa single document eme compare de wo hoyi de o betumi dia compare bia ye de o mo koyi e wo Google wo mo wi o masa be ka se maami Akosua Serwaa number oboshe Google a epie no nipa na abo eboshe mu na so na analysis a oye na opeso o kire se let us say free maami Akosua Serwaa site enye papa no o wi a no okoyi Google dia o nu ni se ye papa e be compare maami ne de no but maami ne de a obo Google a e ba de ende nipa na abo ahye mu nyame tua wo ka me so ye enfo se nyame o tua wo ka sa na tie ade a wo ye no wa che se mi pese isu word bi ensu ko hu na wo ye wa udi hu agro ensu hu na agusu a wo ye release bia na letter bia o mu yi di mani abre German embassy wo krom ha musu wo ye nwaba fo mani abre de ba 1 week embassy ba ko letter no de aba abontere no wo mu ada just ya wo mu tipaye se wan tumi akofa abeto ho e na ha krente sa e na ha sei ni o makoyi online Google request bi obi a request ni de ade ma wo mo no makofa no abeto ho no mo de compare enti mo ye de mo timi nko bi ye brade enti abusu afofa na amfa ese de sa anyaye why and guase e na atubi na enipa ni piye ni abom so I'm telling you enkofo bia na munim so mo nam fa bi ebia ni abom so papa no makoma no atuma kopom ba bi atena din na ka kire ye media people enipa fra yen efra no pa ekosi anwumre
enipa frɛ yɛn fra no pakosi anwumrɛ enti me ka asɛm bi a minim dia me ka akyerɛw enipa ne bebrebe hu de atuam including nipa bi a mo yɛ mpanyimfoɔ bi a wɔn ante nneɛma bi ase ahyɛseɛ bebree ni ada hɔ ate nneɛma ase hwɛ na wo baabi nneɛma adu level na nneɛma ne kɔ no ka asa yɛn korasɛm ɛnyɛ nkorasɛm bi mo nyɛ nkorasɛm abusafo me ba wan enti sadia me ka kira oda bia no sa pepepe netie enipa ne bebre ye fra ye mfra no pa kosi anwumre ana sadia bia to tirimu no enna bibia na adaw ene maami bi fra me maami ne fra me no na che so otum so wosoa ma na koma nyina ye ne ya na eniema bi wo ha de enti bi wo ha course ne bawie a ensam bi wo ha me betena ha na me kire mu obi ati bi no obi nso ha na etete ne saa enti wo kire mu a na obi nso etete ne no ono so atene ho ase Muamunti ne wa ha muamunti ne ebre a ye ne abra no pa wi anwumre a emfutura nkofo pese mo de akoma yare yakumo ansa na maame ne nkunimdie na eba no mokura mu hu bi no yampene da queen mempene Kontonkyi media yampene ma obi onu nim so yankubuo ni enshada enkura ne ho mfa out of pressure meto abontene no meto ne mafuru hu nkofo trim omo strategy ano no Serwaa kuma saa because omadwini mu no asase ni nyina de na omomo ka no enna na to pressure mamo enti saa strategy na no mugina so enna omapre nyina abubu omunyina so woi omunyina so nyina mu ni bi enti maame bi release German embassy document German embassy di mama Akosua Serwaa enipa bi atumi a discuss in 1 week ada issue a discuss wo mo de a e wo senwurabofo ne akrachefo mo so ko obi na yeyi ma wo mo na nka wo discussion ni nyina ne se maame ne di way by yenso ye ko ho ye de ama ye nie enti ye de na be eno ne discussion na u complain maame ne de ni nyina wi a na wakofa Google ade bi eda ho e na de be compare u de wai enti saa na tia saa djuma na mo ye no e ne ya tiguo ye mam kwan da e ma mo mfa yade ento nkofo akomamu asem bi e ba awiase ye nyan nkofo na da bi o mahuru mo no mahuru makoma no mo mfa ne ma ya atromagu mu saa na ntete mo saa e na da bi etena kire ne yampene enei ebi adindu mo camera ebi o ha ba nya bia me kan kirawo ebi nso so ayo mo se yanku biem ene agya ma ayifo no enketoafo no ene wo mu ye deda no pa wi anwumre chekire mu nyina achi no ye mfa document bi ama wo mo enti abusuafo hwɛ me manim na anwumre me ne oni nkomo wai nyame nhyirawo sawaba oba hye e ma afoforo me pa chawo no kwasem e wo ho sesie ni se fasha utirim se enra de me ka kire wo no saa na tie me repeat ama obiem se na wonim se maame bi efra na Akosua Serwaa oni ahoden na obi nso odi fufuro wa ahoden a enti saa ahoden no na ewo influence e wa asem ya ye di so a enti saa sesia o minor certificate free mu no eya saa man ne Ghana e na adi wo mo nkomo aye de oso mo ye o mawie de oso mo ye enti enye wa adwene se maame ne kra ho ye mmobo de mo kan wo bogogoro ni nyina aba certificate ni enim se wo ho ampa nanso nkofo bi ahoden omowo obehu ani asa ayesei e na de bende ebe this time they ni san komo ni biem idofo ka obedi beka san sam ne de fada wunyame ase bom paye etai akire na nya nkwane ahoden na nyame nkoso ama ne nsa so se de nhyehyeye na ye no idofo se oman bi ewo ho
na wudu oman nim na wo so oman ne gen krata bi tumu a oman ne gen krata ni tumu oman ne ho den e chan emu ba bia wo de krata ni wura ti the moment oman ne ba je krata ko na tum no ba bia de be ko bia sesa ade no ada so obi ahu so oman na je atum ne da so a ye nya ho hwe ma ne nya ye enti madam Roma mo mane ma di nya ma adwene te se ase ade bia yem se bibi fufuro bia emai na nhihye fufuro bia me ka ade na wonim ne ho da bi enti sa mawie na ne maba ho na enema bi ma be kire ma kire ho na ne me made ayi a me koso no eye papa bi mawie asa aba ha ni bewie a na maba ha ba yi ne maba ko mienu bi a kire na wate niema bi ase na calls a nipa bi frɛ yen wo ma tete ne wo mo hawo e fa niema bi ho nso no me di amawo na afre wo se de ne mesite papa interview mu awo ba bi agina interview na ya dai ba bi agina mu interview na sawa kukudura de wo ka nyina wo se te sa ba bi amofra no ya na kɔ ho ya unhihye ye gu akwam na pɛ de wo sa unya na fakɔ na jai kasa tenten papa na anya ye hwe wo so unya hwe mfirim me ka no kra bi akyerɛ wo kasa tenten ni so obi fra wo na mu kyerɛkyerɛm ɛna na we hwe na kan ye ɛna we di fa ha ɛna we di kɔbɔ ha ɛna we di kɔbɔ ha no enkɔma wo hwe ye ntam kɔ ho baby omo fra no kwa ko kyerɛkyerɛ wo nsɛm abusuafo yenka no kura bi wa ha ensɛm ba ya nipa kasa fra no pa atu anwumrɛ afie twam na enipa bi adi ba ma akosua Serwaa atam ene ne nkrata ahodo atam fra no pa kosia anwumrɛ na meka sɛ enkasɛm ba ya nipa bi wo ho nkrata bi ahim wo nsa keka nkrata ne ade abi na meka se nipa nim bi wo ha wo mu be kirem se ana wo nya akwanya kora ya interview wo mu ba be kire se o ekrata de ma ye de nya hu kora se akwaye search nyina o pani ampe se de kasa mikuta documents a wo mu de be kire me ba bia meka se e bo ho no mikuta ho niam ahodo nyina a me ko ho a menim a mu yi ma me enti am gya ahode am gina so kasa asa no ye to so bia ne lawyer for akoye investigations o ba bia enti ade no na make kasa anya papa no minim bia enti am make kasa anya papa min krata anya ready enti machidifo won ka bakoma ntomo yam I have all my documents ha me di ko prove akire bia se nyina asa minim bia make enti obi anka na koma ntono yam bibi enti ya nyimpia ansa wo de nyimpie mpo nanso won kama komantum yam won ho am defense no won na di ka ya judge kura kan ho kura kan mo pa mu di kan kwasi we ansa that is your defense ni pa so di machi oh my god eni pa bi dwene sai ma ho kwa wo de busa ho se wo be ma ho kwa mo bi adada sa samaba na waka asam dia turi patrim eno so na machita afo agina bia de wo TikTok isu sa maami nkrata anya papa nda lumba ni aware bia wani wo bia ka do pefa ho na sasam bi mpo okoso na wo beka sam wachidifo anya gidie wo mu se dia mokeka ya te da yakoma so eno ne sori de kontokwa extra messages e won nkofo programs ase eni ade no ubia bibia ma wachidi ni anya gidie wo ma wusu obi kra de di ka ye e na we ka bie as ha insult pa na nkofo bia mudi nyama bia tie insult musa na boni asem tim makoma muntim ho se ye de mudi agro we di ka ene we mu kra aka wo pa akokoko ti we ansa ene ade na we mu de mu nkoma wo mu ayi bia wo ka ye no ene won church mu yi ene bia wo kan ye no ade na wo kan kire de odi wachi no ama wo je bia wo kan ni di ye no ehu sa ye no kre na
chidifo ya bibia yem ko akoma ntum yam yesia na bia ya fra me no a ye duru ho ama mo behu niam egu akwam aniam ekuta ye no na bibia wa ha ye ntia me nyina so ka asa no yakọ ha ye wura ha ya ade e wo side ha ye wo ye nyina so nyina nti abobo ho ayekọ na emom ye kọ na ye nyina me nyina so ne se we di kan we na kan nam ka bie we nso aka ene ba bia friend pa bi de ho be do aso dem ho e ho be de papa Shelengwan ebe koto ho samre bia sam bia si kro mo mu yom bonyum on be bo shelengwan so ho mu yom bonyum won be bo shelengwan so ho wo din sama gum kofo trim akchamafe asem bia ba na wunyina so a wo de kan ma nkofo adi mochi akoma atom yam ne se obi di kan na me so me kan bie na me kokan wa ha mo betumi so akofo so ada na me na wunyina so na de kan sa wontumi nkyere mu nkyere wo mu na ni nyina so bia mo ni nyina so bia an mo ye de sa twetwa nkofo so ama nkofo age de mo kan na bio nipa na mo di mochi no o ma age de mo kan na di ti no mo di mochi enipa na di mochi no emu 85% de mo kan ye no eno ne wo mo gidie a wo mo di bi evidence de bi o begina bia mo ma wo mo nyina so ne na sababa ho wo mo nya bi nka no wo so obi na di ka kan ana wo kan bi abusefo wo hanki ahu na wa shase ahimsa asha nyame animonyam di ade na nyame nyama obiem medofo ade na nyame nyama obiem yani san kofo ko bia argument ahodo pa o but what it is some nam social media ne so any kasa kofo ka wo social media ne so dia papa shi ena di ka kan ye wi asam ye ko kan wo hwan TV so wo mo kura so ade na mo fa bi nkoma wo mo ena hwan wo kire ba bi kro wo problem ni say abusuafo me no mi anu gina ba bi ye betumi aya ade ye beti ba ko ne ancheme nipa na o se wo gu nani mu ase no ana nipa na o se wo gu ne hu fi no ono na ne opeso o de ne family mu no o de ne befa wo problem ni say wo kwa onyina so ade kan no akokirem so obi na kan na aso kan bie enti se emrama kwan so obi ka na nso tumi ka bia ne no ansa mo kwamanim nim guasam na wanya akukuduro ni asoso camera na ye kirekirem adaya 1 year mo nkofo agimodi sa asam na mbeka kire wo mo fa maame ne nkrata na ware ye ho no eye no kore asam aba ho won sa asoso camera nkirekire mo mu a ebitumi so camera ye se maame na sem no a omo kan se nkrata enye papa ne abiade no eye maame dorinda ebi mu kura kire so won ne kan ye ebi nsu kire mu a asam papa shi kura di kan ka bi ye de papa shi kokot ye de dorinda kokot sa koka ho ka na koka ka ya ma hunya ha abusuafo so atenkofo eton omo kasa omo minim na ma ya ma na mka kirewo onsa samba na competition wo mu a out of pressure bibisi a wo se mra ma ya bibi na ha nkofo bia na omo de confidence bi kasa na ha se do omo minim asi atia kofom ton prekopa utum se nkofo so aye se na mka kirewo na mimi di wachi na me ba platform so ama wo ka kire me se makwa akoye nwremu ewo baabi a wasam ko bia maame ne nkrata anye papa no nda dum baaja aware na asem bia ba na wunyina so a ye ba mu akire ma kire mimi nim sa wo bayi nkrata no na maka kire se ye nkrata ni nyina boabo ano de kokot ti mun kuma ntum yam na emom de obeka ne se obi adika aka na nso ka bia me da na wona me de sabagu miti nyansani bi oka hu bia adni sabagu ni ti asu ko na kuma akopem
when one family wachi ni nyina so a one family wachi na na nimre e mebo se sa asam no a one nkofo akon wa afiafiem asam a wakon nkofo platform so akodi atam sama amene krata e fake no eye de oba wo platform so aka kire na waji wudi na dani tinim enti na asam aba ho woni wo ni nkomo na wo nsanso nko ni nkofo mfa nkofe so a wo si asam na wo kaaye no papa shi na di kan asam na wo kaaye no UTV ho e na moko kan no asam na wo kan no waka ni ba bi sei enti wo wadwini mu no obi ka emra no ma kwan so so ka bi enti emra no ma kwan so obi na kan ye enti wo so aka bi ya mfa leta nkomo obi no ya mfa leta nkomo obi no otosum yenu no wo ni ade bre wo enti kono ko kan ho ya bre mo kono ko kan ho won ka mu ko cheche mo ho wakasasa from the one kasasa dia na mupe oriase ade na mupe obi ba wa nyame abona ba wiase wo no so wa abusua enipa bi kasa ne ho se de maame no onye nipa na sabi oya aboa e kamudi a wo se nipa bi ye nipa maame ntina mu bu nipa so ye nipa ada maame Akosua Serwaa de onkasa on the oya pa won ka hwe wo treat ni part sade oya sabi onye nipa abegina ha na mayire mo ho na motu ko ho ntini enti Ghana fo ansan samba me queen wo mi sa no sometimes in some Akosua no aye di tietie do mo nkansah pa chaw wadawroma ye silence ka crab ma me na fo aso fam ni ani nkomo bi wa ha dada nsam na maka no 1 year na letter bi ba ya no bisa ho na ye din hwe app no so omonko of tum be kasa fa letter ne ho no argument ni defense bay e no mo de aba defense bi omo be keka bia wo app ne so eye se obi na adi kan e kan ye na emom defense a wo de be kan chi omo chitaafo ne se de e be ka kire mo no sei na ne agina so nti e ne kan ye na ye wo sei ne de ansentumi mpie ye e no kire wo de nipa no oye ani ba bia wo gina ani de wo ho o se dede bebrebe 1 year no na asem bia ba na eho defense a ye kwofo a ye kasa nyina e defend ni say ye kwa ye kra kan we ti bia mu ka kire dada no na nyina so na mu sehye ho no eno no we a ye ntumi defend asem no na ye di we na di ka kan ye we na di ka kan ye e na defend na kire say shelen anwan abusiafo mi pa satisa enka bi anokranka bibi ya me seriously because na hu me hu sa ni pa de ma adwena dia grow too much na abusiafo ya mra hai illustration ya me ya mouse see so anya what ya see from day one bebrebe de nyina no enne say yo say no bibi aties wiem enti wasa nkofo pie be defend wo nkofo a be defend no what is their defense ade omo di defend no ene kire de ekuta no ne de omo ye na nkofo bi a otia omo mini mu pa akasa otu se pressure bi na nkofo bi di mo makasa nso mbe kasa ye ma hye ana yesuro ti omo mini mu ne vim na na kuta omo nya omo ton crisis a prekopa ton ni nyina asesa confidence no wai ayira yanko yanim adia mama Akosua Serwaa lawyerfo ni team any consultants a wo kra mu ye no enyu obi na be ka kire obi se kote obi na we so aka bi we ka bi ebe ya me fere pa sapanimu na me ti hai queen na asam asie na me nya asam wo ho a na me nyina so a me de be kasa ne se we kra ka bi nti na ma me so me ka bi
abra obi aka bia na maka obi anim guase no obi su ana wo kan simple sa no wo mu nipa ne mfa ne ho nwene ne hunti no omfa ne ho kra omfa ne ho kra o ka wie na nipa ne nkwawu a omfa ho na wo wie a wa be kire yen de wo ho abusuafo de wo ho niye apa wiase de wo mu niye de wo ho ni se mama Akosua Serwaa ni team any consultants ahodo amudi ahim ni nhye ahodo akoso e okrom ha yetie no wo mu do mu nhye ye agu akwam a wo mu nim de omu ye bia from baako ekosi mienu de wo wo dwene no wo ma hye agu akwam wo mu nim anamo mu tuo ene brekora wo betu anamo bi anamo ni bi wo ha e bi kra wa dwene ko ho nanso wo betu wadwene ko nso mbetu entinyi obi na bekire obi bibi onipa bi a TikTok so obi a nensa aka ne nkrata bi ni ade na asam wo ko kire ma kire ba bi a ye frɛ no so obi na de ma na so obi na ye de so obi na kan ni obi na kan no eno no nya na abekire nipa na wo tuna na mo no se we aka bi no mfa nko na de omo ye no nim ye gu akwam nim hu de enu ho kra obi di se pie gu akwam wono anya wo wasam adi wo de so obodo wo from day one say maame ni aware bia under room bani aware maame no nkrata nyina anya papa ani ade na wo amani abre na ti media so na wo kire nsem no mini ba bia ja doreda na tamu mu no o kire secretary wo hu ni say e bo Ghana ha e bo bro no bi di ja dorenda the judgment no de ba ya no ehi fana no akire wo ba bi e kire ba bi a ye bo marriage certificate bi free ye o kire se osusa marriage certificate bi ye bo ha ye bo ayi bro no bi so ja dorenda kan sa bro no ni nyina e wo na ayi mu ahu yo mu ba ye de enti maami judge no the judgment no a ode baaye no se judgment no e obi argument a obebia e ma kire mu nkira yan o mo fro ho kokko kire mu ho kan kokko kire mu ho mana mo to na ya ni tentententem fa nkyerɛkyerɛ mu no kɔ hɔ na ka nkyerɛ media fo ya brɛ wunya na media fo ya ni o magro e wo media ne so ampam ba bi mfa edumra bi na nkɔfo bi sere nkɔfo bi ntɔkwa so mu ntam o na mpanyimfo mu a ya soso camera esere ena mu de ekoso a voice a ya bɔ wo mabobɔ akyerɛ wiase nyina sɛ mama Akosua Serwaa ne ade no any mama brempoma a voice your mobono and no more chere ba bia free sanya papa o ma na chere enti mun san so camera na mun srai san to kwesi musumu side fo ntam me tra ha ya ka chere me se na dipanyin bi hu ya o papa sami na mama nko share video a empanyimfo mu a nya so camera ada ya mani age se entokwa bi asi enkofo bi a mo kuma mama Akosua Serwaa ntam ana mbusa se enti nipa bi kase mama Akosua Serwaa na ntokokra si o muntama eye mpanyimfo bi anigye asam ene na mama Akosua Serwaa na enipa bi hwe na nigye na ka nipa bi nkunu oni kamafo na yentra han hwe ade enkofo bi nsam de adwuma hihye wo nyina ba pie mama Akosua Serwaa enkofo firi Kontonkyi da ben wo hunu se wo ma be kansem se ye hihye ani bi e di AI frafra we se budika bo we se wa what bi da enyo musika sam ntokwa na omko sika no so na ade bo a omo na aji omusika ana we se bia fa ha ana no nti generate ntokwa to wo ntam na mo hwa mo ntokwa no se bi sitie mitra ha ya kan enti na ya eni amode best score marks na yesi nyina mama Akosua Serwaa ni mama brempoma ho ye wo mo hino
ene ya ni mitena ha kan se nche omo arba bebo de na ekoso ade na ekoso enti mpanyimfo aboso so camera no mani age no de ekoso na esumani age awu se de wiase tie wiase we ohu sometimes ya no obitumi ya de tumi tena se dwene ase na social media for na yo made enema bi wa mpanyimfo bi kra de mo de mo ba frafra mu ye den na esa mutani pana to the extent say anasa de ai tan ana ni bre anasa de ai wani buase a nipa bi go mo wani mu ase ne okro ya etimu mu mo ba wani ba buase kra sin sei samunim de aba wo da mo ntena sidi na mo ntwan wani ma ba buase no wo hulu hio ansa mo keka mutibom sa na we wo ha na we afre we ko ese endai esiko ya endai oh sani akire ankrata no anya papa misra mo kwan free kire ma che be wa mantini mo nkofo ne social media so ade aye yi sa so mo ntumi nkoi mo email German embassy na wa Ghana no mu email wo mo ahu na mo no mo nim komo na mo attach report na mo di free German embassy wo ma Akosua Serwaa letter na mo di court mo attach to na mo no mo nim komo mo fa lawyer fo nka ho na mo nko on me se appointment mo ko ha na mo nkyira wo mo say mo pe document a kire se maame no a certificate enya papa na release we kranya mo na mo de baaye omo ma mu bi na mo mfa nko tia ma bua me ye o queen me ya papa ma bua mo o munya ni saate e tra nko a mo nche we nya kasa tente basa o me kasa nya interview tente da munya ni sa queen me ya papa ma bua mo munya ni sa ja me e wo kra he ya ni meri wo mo sa na mo no munya nhihye mo involve a lawyer fo ene ade a on betie mu ntam na che se emra de na mu hia ti mo kwa on be ma mo time na mo ma book mo kwa ma koye meeting no ma hunu de ntia mu hia on be yi fufura ma mo e kire se ma me no document na free German embassy enya no kore no oni opanyi Charles Kwadwo fosu nya ware na mo de no ko e court ana ba bi a ye frem why nyame na me say ya hwan na bedwene mo ho say this are TikTok phone be kasa sa kasa ngo a munya ne sa na muwa me da mu ase mo da mo mpa ya ma me why de ma ya mu anya me ho adwebone a papa ma ya ma mu nei se mo anya me ho adwebone a backfire jamba jama mbia baba ma amso ten adio abusiafo ya koya nim ya kire mu bia nsam nim a kire mu saa ne ye no ha maka kire sa ha de ye di nkomo cause ye buwa wutie yen ene wa wa ba so behwe yen ni se etu mfutro gu ni pa ni saa ne ye ko obi fi behwe mi ene yentumi fa document yentumi mu body fa ne ma papa enkire wo a enya analysis papa man ensisi so ema wo a senko be mabu cause ka okra nka e wo senka abufu me kra are ntina metumi ni wadi nkobo ni esema ma Akosua Serwaa nda drum be ni aware na me ni wakasa ho saa 1 year na me ntumi fa document mekire document a German embassy kra releasing mekire na nka ba do for serious and obi nso se e bi ni ho omo so nkwa German embassy on fa document a German embassy dia mo kire sa aware bia ni ho mpie eno so abuoi 1 year nie kasa nko a ena mami documents odi bebe bia no made hu nkoma dia na mo twan won ka no kranche mo nkofo no ansa na bia ni da ho nti no ansa de asiko e bia ni da ho ebi ani da ho
cause omo nti de mo catch omo ni biem to omo metie mu biem especially sankrata e dia him na nsan nti no amoma hu se no ani yesu ya kire nsamu e kire omo question omo ba omo busa mo omo ni da ho no edi mochi no ebi afra yen a kire so omo nti ne ma ase biem so omo mpatie omo nkotie mu biem mo am nkofo cause ma me document na mo catch omo sanya papa no omo si mu ntimi mfa afoforo embassy ni dia ma mo metwam won sentimi mfa afoforo amakoje free Germany ho embedi bank ma me nkrata bia enti aye kasa na mo yesa ya mo yesa efe enti enipa bia mutita tesumu mutita tesumu na mo confidence level wo from na mo ankasa na muni mo problem atete mo ye papa mo na munim mo nya papa mo na munim mo ye scammers mo na munim mo ye dipa bonfo so a sabi mo na munim mutita afichire na minim se da bia mo kira mo nkofo so mo na maben munim ade pa mo di explanation papa ma wo mo matukwa akwa makwa koye rei na minim se mo pe platformer mo de be kire nemam a kire mo di mochi enti nkanipa ni bi wo ho a o ti kra se de let me hwe wan ka speed kra na de be ba be hia speed pa because ma bo mo ho mo letters be good them documents be good them no mo pe ba bia kire na wiase nyina hu maame Akosua Serwaa na dapa en nanim guase me pa chawo ma daroma ada na bi dwani ebrana ni nti ada na bi dwani time na ni time ya ni agina mu ada na bi dwani bebre ti krai mo atata Rama so wo ne kaya beko atita fa no awura ha no akowura ha no asene ha no awura ha no afa ha no akosha ha kamera ba fa dia bla bla Oma menka o letter no china na me da me bufu a me read mo letters no already yankopon Kambra baje o teta he Kumasi anankran o teta side o timi pie ye bube ma se aboaje Mr. Aboaje nyawa we twi kasa bebrebe ye ka kire mu se ye bo mama ne se Mr. Tini se wan se mo tete already nyankofo na senya abi before the dream maybe ya wo problem a na nkofo hyehyehye yi achi wa bie wani na ati wo kasa wo bi hyehyehye ade achi so boss dia na wo na adwene chi dia na wo na adwene chi ya de ati hai na bi nso wo teta what ta ko si da bai ajanu ni nananu me ya tetafo tetafa he sa nananu bibia e fake fo ni ajanu bibia e fake fo enanu bibia e fake fo bibia e fake yin so a mama Akosua Serwaa na mama topic just accept it
because comfort bi home side no ma dey to say ekonkron ma ko awie sasa na omuka enti na ya muguso kasai enye maami document no ana mbesa akofa abeto ho enye maami ni nkrata bi na dia na mo sai ka biem uni hweka tinka munya ma ya enim se yanku wie nim ko yantakwa sabu da musuma ko awie awusofo nya sa na omuka amuso mako awie amawie bibia ana maami bi so a wa bre no asem fifire ne be ma bre mfinhie aduanan na nyame apaw me ne wo no de ya pa ma no ne nsan kan ya enti ehunsi ako awie enti senya maami Akosua Serwaa asem koya na muso camera mo ka ni abiem na mo ka German embassy document ke ko release 1 week to me sorry no petu anwumre na e discuss na me ka asa mo se letter bia na nse bia him no na minim sa mo se address bia wo so nya papa enti nka uni akire na address na wo so nya papa nyina no sira kwasai tanka mutifie na nka wachi wani Uba brade sama amre ma hunsa de esiko ma hunsa de esiko ha ewiase na da ho no nya da bia na wiase no ejina saa o ti krom ha de niam ahunahuna nkofo ahunahuna ni ahunahuna nkofo ani ya bechi wo ni ya bebuwo ni ya bekuwo ni ya be ya odiendie ni ya be ya odiendie na we fi se obi nsu ya nipa na nipa ka nsam di na tama no pa wi anwumre andi aso anchimo na ni ate so huni so obi adi fe mi na anya fe no akoye ni kikiriku sa me ko da bi yo fata krata na dia ma yo fata chie no na akọ simple wahu pressure mu de agu nkofo so fra no pakosi anwumre na ya musama wie na mamoamoa wahu sa de achi ade esa no enipa bi omo wonsami mu ya hu mu fofo na mu ntise wonsami mu na mu ntisa ensami so nche dan chesa suba bia mo kwane de anu ade o anakura mi hu na me ma sen adai mun kwa re chiro no mi akamu ana papa no mi akawana boy baby ya hu sa se de esi hu no na nya sa na tie ade achi ade esa ne anim se nka mo ho atoma wie so enkoye menya sure some na pa ya mo de sa o na pressure no anam media no so no he abusiafo munye di ohu mamu ha mo ho na eko bi wo ho a muntinsi mu sese ya nsa munye di sa anteta wo mo sa no mumfa audio kro no matum se dwan enwie na asam ni munye du eho na abehunu si abo audio no ewo media platform bi so Ghana ha some ya we enti omu videos no omu kipuguo na ka cho se de ekoso media no so bia no mama Akosua Serwaa tim ni monitor o tina dem de ahobra se be ka cho se ugina side mama Akosua Serwaa side kura ho ka se ye ewo na waria a so ne wo no panyi chas ko no fusuntam no eniye cause monitoring na ekoso no you have no idea enti eniye enti u de munya wo bibia mu kipi she omu kipu bibia adio ni wasam crowd o crowd eda toma sunyame adoma mu sa be keka be woso wo mu mfa ngusu amara sa fe crowd omu bi anya state ni clear omu mbo eno antam ani ye hwese wo edi secret ho bi abeba munya di na mba hu de be koso mu ka sa agro na ekoso
Muni muntia sometimes queen kasa na queen I was so kasa so mutini ma bi ase a ka queen ka kakra bia ka mbeti ase she na nipa nim se o ma hihye audio abebo so mbetena aka ho asem nche e de agu maame Akosua Serwaa anim ase sa asem na damage maame ni tu na mka kire wo hwe ba ko no a aso sisi ye no secret na wo mu no we 17 years na da maame ni so a man hu ye hini to nchen a audio ne de ebe ka na ti kura audio na say na dumba asesam ma Akosua Serwaa ne ma mama Akosua asesa da dumba ne ma tu gu abontene na maame brimpoma ya kasa no ewrade misisa audio no damage cause so maame no na mama Akosua Serwaa tena dem bia ya na maame brimpoma tena dem ya ho a audio no anya me nwanwa sem no create confusion na ekoso wo muntem omuntoko omokuna ya den na enya audio na de sha se ya den na ni nyina be center on the audio tani senya ka kira wo sa asem we ekoso no sunsun bi dia asem na chi enti baabi a wugina wa asem bi a wan hwe ya sunsun na de akire ne fa wo a wo ye papa wo bada na bi de anya wo be ye de wo kra wo ntia se te se o ma start no kopim so mbegu omu ani mu ase akositra entwa da na wo so esinti na ekọ esie hwe ye se ya agudie e wo se eba enti na ekọ maka kire wo se ewiase na yetim no enna ho se de nipa hyehye nko a na ye adwuma hwan ne kai se asabi ba ye from day one ye nyina so e ma ye ho ye den se ye hu no kura bi o side bi na enso ahoden kura nta ho achi a ye nim se wiase hyehye no nye de nipa hyehye nko a no nko a na bam na nature ne nyame bi wo ho a ne bremu no okeka ne ho enti ye nim se no e de no kura bi abeba ana nkofo plan wo mu audio akọ awie na me betena aka se audio ne nya no kura maka free dada se mo na mba be ka mu asem ampani ampa ho mu ntokwa e sha ase no e na be center on audio bi ombo ye na omo akire ba bia audio ni free e na omo di bi kan ho omo nwie yo ni so omo ka mu asem nyina awie na mba hu de besie she o ba si audio ma mi kura ni ani kura wuwo ni ba ma bra atwa mu fi aduanan wo wa anwene ne ho adaya ni kuna ewu aba ne krom wo wa adwini mu no ono oba foforo wo ho enti enu nti oba no a wo hu ni se ono so aba no ne ho ye wa bufu enti paase bia foto ne so na ma wo asam nya de saa na aka sa wiase ne ti saa se mo ye wie abusuafo omo ye wie eni padodo na age omo di Ghana fo akodi wo machi 95% na gina saa audio no so Pacho den no mo so mawie awie ako awie na afei na emu no krepie ti sa queen betena aka kire wo se ewiase na yete no nye de nipa tena se hyehye nko a ene bam na nature woni kwan a ofoso ema no kura daadi na de asisunsumu no empia ni so akoma ntoye mu a meboa efri babu so mienu ni asasai audio me ka ho asem da bia so mo aba be ka mu no kra ya nyina ati ha ye hye da na confusion asie na mo akire audio mu nsam mo de mo nim de wo ho mo nim de wo ho mo nim de wo abusiafo se mo nim de wo ho a ka ma bibia ntete wo da wo ba hu de besie Mama Akosua hu nkofo kon me ka sentokwanie emu dia hen ene obi se ensem bi e ba abonte no o mo hyehyai ade ti obi so audio bi on boy e wo side bi Mama Akosua nkofo no mo kasare bebo audio bi na audio no ye hyehyai ntie no akofa ntokwa aba o mo sikasa mo ntokwa na no mo ko o ba bia bi dia afa na mo wi a mo wi ani nyina awe ma mo ntomo na baby a wo bia wo wiase mu ha de ehia na esitim na ni so no wo mo ye ni disuo it will over you people, I'm telling you. Eba over mo eba mu sadaye na busa se enti na bia ni ehuru wo mo ni nkunim da
hwi ni ho e na ma hwan ta ya chi e be se mu ade na aba no 2 minutes abesesa mo 3 minutes besesa ni nyina ande no kreso no obi gina ko ano a saw no obi wo battle a senye de wo sha ase no a odra mi ka di first no asam ni kwa wie ya senye ono a na tumi di first o sa ntina no rest na no mo kono the already kind of wo mo kodura wie na ho ne de ma max ye wie bibia ye de ma max no na de no odi kind na be di to no ono na we sa na wi asete yo sa pepe na nkofo bi sa ene nkofo bu so mo ho sa na mo a course bi a yakoso ene nkomo bi a nkofo die mama nti won free ho ne tie me enipa bi mu kire mu a wo mo ede app bi ni nema nema bi di nkomo na app ni nkomo di a mu di no kire wo mo se so obi aye Ghana ni tie nkomo ye pa obi ye Ghana ni by birth na oye German citizen nkrata so oye German ni nanso by birth oye Ghana ni a senipa na aware a oye ye no eye ordinance marriage a oba bedru Ghana eho ne ye wo no na etwa ne furu ma no a otumi ware foforo ka ho ena me te that argument no na afa de ba bia aduru nie na ho so kwa ya de ho enti o mu kire mu a sesei enchiremu fufura eba no echiremu a se obi dodo atum unlike Germany and abroni manso abusuafo tie enchiremu we Ghana ha ya tie sesie oman ne mra no aware a waje atum eye miensa me ma unchiremu a me nka nchira wo akwasa asakọ na de omo ka no ebia ntisa me chirawo no wate ase de omo ka no entisa enya no kore na me se chirawo mu Ghana kroi mu yaje aware miensa atum e wo Ghana krom ha ye wo ordinance ordinance no Ghana ye mra ne gitum se be ma no betumi aware wo ba ba ko so betumi aware wo ba fofra agese wo gudi odi ka aware ye no na no ni guo no nkrata no wada ho no ye twitwa mu ansa na agu sa ordinance no ye mfansa mu no ye koye ne court enti ye twitwa mu so aware bia ye twitwa mu ba bia ye no enti Ghana ha ordinance aware na amra ne gitum ni kire mu a se mu ntimi nware bia mu a kopim sa nkrata ye de ma mo sa awarefo no ye betwitwa mama mu divorce de no sa aware no eda so ho so to free be man nchen out of abufuo ko han wodan ekotena ma me nchen ana mo separate a Ghana ordinance marriage aware mra no ekire mu a muntwitwa nkrata ni mu a mo ya awarefo de ma ordinance aware mu twitwa no eye nkrata no a ye de ma mo free court no e back ma wade no agisa no ye twitwam na mo nsa ka divorce documents en na kire se ma wade na gu ye di kan ordinance no ye mra de tosumienu na me di bank de wo mo ka kire mo no de tosumienu Ghana mra gitum customary marriage eno no efia ware ta ka ne se traditional marriage ni ade eno no Ghana mra gi atumti legal sanso na ordinance marriage ni so ye legal na customary no de wo hodie emra na makwan se so obi ware fia customary de emra ni gitum no ne se uhu oba na peso wanna koye oba ne ho ade ema oba na busua enti wo be ma no wabusua ene oba na busua na hia ene eseye ni patan kura na muhia mo hia wo dem ama obema na obeware no edensa ma oba ne papa sa ware no ena Ghana mrajitu as customary marriage ti customary marriage no kra no nyeso ofiti ya no ka so obia
enkoware enti esi fi aware enti no akire sade customary aware na agitum ti se nei obi aware under customary na obaama ne de nsa ekohu oba no papa ene agima aware na tum na mo wo ha ne ese baama na aware oba wofo bi okofa ahoho bi ene ode ware ye ne ehwem hu se nkofo no a ode beje aware kwa no munya abusuafo a enipa ne betumi a contest sa aware no ama etwam because ekwan na efaso ye customary aware no nya sa kwan na afa so enti customary no kran ewo ne kwan eno nso emra na kire se onipa ne betumi aware dodo depending on na ho oden ani ni botom se ofan hyehyeye na emra na kire se otumi faso ware ne nko ade a yamra de toso miensa ye ka ho biem eye Mohammedan marriage no enkramofo